mema obi biara akwa ababiom na nipa titru so no ya kyese oto nwum a efom pai ema obi afa na ne nwum no ebi a woto ye eni se me hu odanya shoko ye me hu odanya shoko ye me hu odanya shoko oba penio onu enam ni no eba betwetwe enkomo adefo kabi ho eni enwa ye papa Ali Baba Forstqer akwaba eja me ma akwaba yo maji osumi so etiefo nyina mo bibiara nso mo ni yo se de ende mutie sa station we no ya mi nhiro bibiara na afi na ebe hye nkomo na sentiment ko bibia bomode ne tie na obenye esua de afuru medam ase yo penny nyami sha opede de bebubu mi ketemu aba ho ni wo eba betwetwe nkomo ena mi nyini abra wo bo nyum de na me maame wo me so me nyini aba beto ema me kra ma to bi da ye de e de achrew na you be kase Ali Baba Forstqer me pa chow Ali Baba Forstqer no oni hwan se de be ya adofo a e hye ye so ebe hunu ni omo afia ya wo mo no omo be hu ni pakra wo ye mi pa cho mi din ya ni Ali Baba Forstqer me maame ye fantini ofikro be efro birua so person hu bebi abirua wa e was central region ufri mankasim na okọ Cape Coast nkro na etoto aso ompoano ho no yemfa ne se salt pond obekọ komante abanze na afi wa dura no mabo from an mabo no kro eto aso bi efro birua ufri birua na okọ Nyamransa junction sa krom ho na me maame fi na me papa wo me no oye buzangani ofi upper east ono ye friend Ali Baba Ali nti so bi nnimu a Ali Baba na nye guy name eye din a ye de to me ti obi onim Ali Baba bebi ofi no bi no mu je achi nye ofi ha se obi aka de ope bi cross me Nigeria ni but me ye biro ni fi mpoano ho anase boko wa onim boko bi a wotie me no uduru boko a kro bi de manga uko wanim kakra kro kitwe bi hye wa e friend no gonre ho na me fi Ali Baba Forstqer ni me ya dwumtuni na se mesha ase a enyum to on start ye na misha a break kra na manim ba ho se medim nyum to de ekoba ne se P5 na mehwa me ho a ye school no primary school me mobile me into sports ye bo break kra me ni adaje a me de ko abontin ti na me bell boy na de ekoba ne se say ye cultural display first na ye cultural display wo school na say ye to nyum wo school de na ewuntimi me ntimi school master Mr. J Kwenu a wonye ne baby ko na dako ba ye fie na asem ode ba ne se obeka kire me maame se oba no otonwum pa o voice nso na ye hwe a ukọ Church of Christ ampa me maame atwere ne din wo Church of Christ e wo Kumasi sorry say Kumasi ne ye wo me asonwase na ye wo me ti papa ne wuye na me 4 years enti na ye de me ba afantime mu no na me maame twere ne din wo Church of Christ bo som ba kope e na wo me nti papa me school master be ka kire me maame say yenyi oba ne free Church of Christ na yemfa ne nko Methodist na yemfa ne join ne choir no na ne nwum to ne voice ni nti ye bebo ndachi nti in fact ye de choir atade hye me na mo P6 na choir atade ne ye hye me ade egu fom kra do so chen de hye me no na me part a me to aye trouble nti me nto alto mpo na ye low ma me nti metwa ne show say no na aboa me e wo me nwum to mu ti mi ko school no em say me do form 1 na abrofo German for ban krom ho na om start so mbesi vocational school ti woni ma bi vocational school sa krom na me bodin CCA ti om start train say adwuma no wo bra na e wo elementary nti me do form 1 pe no start isua nti mra me wie school 77 elementary school form 4 1977 na me wie school but na me full carpenter me san e tailor nti eno achi no me koye adwuma GTMC e wo tema nimpa almost 70,000 me na me small boy wo me ye adwuma for 1 year me jaye esan be poma de otama New Town for 1 year nti enu achi na afa de me ya madwin say me dwan ne concert band because who person onya experience wonyum to mu a that time just dwan ne concert band experience e wo me say de bia ogina band stand to nyum to wonya experience more afa say wan kasa wote band ne bi so obehu say na obemanaji band na fa ti band bebre ban ye krom ho me ko school na so fia metim ye concert house nti band for de na minnim o musu ni me pa na band bia pese nyum to nti ofa me na me kobo band me so there be because na 79 na fa ma fie birua nti one band bi ban krom ho a friend obrempon band na omote ye kra fe na ye ya ko 2 years
na me hwe boys na omo ye young te say me in fact me ni giye ena me ka say me no ombeko na de ba ni so omo di kan ba August mi suba ba ko ni say so ba na woto onwuma enwum no say me dan ko ade a woto wie ade cha meto a kire Wow. ena mi ko school ina so mi sisa ntontura na de egu abontin na ma frefre small boys ni egusu e buru mi krenkrenkre baba na me de dua asi wo na me de me chance esi so na me de ai microphone enwum pia meti bia metumi ato ti mikro mo de obi anim say Ali Baba de o enwum to ho experience nti ekoba say 79 no na banfo no disca beja na me fro car first day me koe no na ombo ban odwokwa na me kra me ma me say me koe madam fo bi o Cape Coast fa ro hu me na afia ba no person meja no because ye two brothers ba ko oboko no na me so meti ne nche nti ofi say me dwane a me fi ne nche a me kwa me mba bio nti no person me ko ba bia do ma me tu kwan de ba me ka chen say me ko boban de a on ti ase nti me doje no nti o ti me nka na enwum bo radio so ne say oba na oba ke obi nwum no Wow. nti me ko bo ban e friend obrompo na awira usam ni say that day na me see ban na sia da na adwokwa da na so no mo kire me wi num nye easy Omo che wo wi num. right wi num na nti say okosua drive na carpenter o Okay. just a minute try na hwe bo hu na wakoshim in fact me bo ban no na excuse me me suba ba ko ne say anytime bia me ko ban stand no ya edu krom o de pass e koma police no ma fa police photo aban concert na se so me ba be keep peace nti me phone adamfo me call mu chance small boy me call mu chance masa mpa che me call ban stand pa che ya mo watch me say me ye mistake bia me wi am kan kire me bon se ba ko boy no person osua ade nti ampa so me kwa ko gina ban stand be me leader no beto nyum kama e wi an ma ba say den mistake na me ye so bia next time ya you say wo gina ban stand ya sere eya bo modern so besa kakra you say no mama ya futu nti police fo a ti say me kan no kra commanders e wo Ghana ha bebre ni me omu hiem kra me ni apom so bi hiem o say Ali Baba me ni mu chance na wo ni me no mo kai me wo ya kola na obo ban ha na say sa na ekoba na ma futu a na eba mu ni say ban na obo ni soma o voice ni natural voice bo modern so bo ban na itumi ye record na ma o voice adaho amani pe ina hu o voice nti 1 year na me ja sa ban no na de ekoba ni say yakobo ban wa santimampon na me konya adamfo no so na satam na dada tik akosi ampofoje ho no oti na o ma break ya bafie sata na minnim no da nti yakoe na yebo ban nem so ban bi okrom ha na o ma aba o ma ofie nti o ma aba na papa no be chase ka o ban stand na me say we na friend ampofoje na o me say ai ba ye point no na safu kantanka obi o hwe ampofoje ban bia brother na obo Maracas no ono ni akwesi ade ende oye Ghanaian from sin bia fe na obi gida o se den na o be fa madamfo ti bra ye point ni parking instruments na ba mampontin sata na ye timampontin ti o ko ka che leader ni say nya damfo ni ye pese nka ugya no ho man na de che be gya no kwan ba e na oti ase na banfo ne ba mampontin na meme ne o mkodae ade achi ye kopa aduane di na o mse ampofoje banfo no kuma pin rollers o mo ye rehearsals nti ye nko ho na je ko ho me ko na mkotena nchen enwuma na o musua ye mushroom onyum bi you should London war in Babylon but na cassette no mo bono munti na part no so mo back no so a me ye ko restaurant me share part pa nya me de na me ye ho won so me ye den koka e me nya manim na ampofoje ti ho bi No show. ohwe me na o se munjai abrante asam wa no obekasa akasa na me sorry man ka bibia nti na me o brand new cassette shembotom ti me ba tape no na me bie na me yi o mo de nto na me de brand new shem afi na emu da ho nti on say wo party ni na mato a che no wo party ni na o mo ye nkama nti ye wie no in fact me minim say chop money o chiche me de o de mam na different no mbe ja me kwan nti enu na me sisa me nema free mampontin ba biruwa central region biem mbedi 1 month na asem bi a me pese tie me ye pa young boys and girls ebra me ba fie no da ko me ofie na ye fie da me fie a me tim no so bempo ano pe na da ko me ho na boys ni bi we me wo faase me nuanom ketewa omo ya farefo omo besra me
so ye group na e krom ha ye ompe music na omo asoma ye se ye me ka asam nkyero nti asama mo de bae ne se wo bae no within 1 month ye obetina krom ya watch you pa ye nim se na usubanti ansa na okobo ban no na wo bae no so ya watch you pa na watch you na se ye hwese we kosua wi nu mana wow me ye mo hye me entwe ma obi ntufo ansa na wasesa wo obi tufo pani bi ehu bibi wo ho na okasa kire na wo so wontie nti na wo date anya me de man years no so te no bible no si di wona ni wajani na wo nda be wore wasase so nti wo ya branti ababa wo na ye tufo na okakire pani ni se ni time atwam a wo years no wate so nkwala wo me pani chen wo omwie na omka kire me se ombisa me se wo besa akobo ban ni biem ana se wo mbo biem na me so me pe ban na eson na makobo okay ye ni ji ho ko na kobo ban no na mo hwe yie na wo kɔ no won ko di ban na chi keke no amfa won sapa ametena ha awose yete won ka radio so won so aye nwum ni bi won so aye nwum ni bi ama wo cassette aba abontin me gi na akomapam na oba bi wo me nkyɛn me pese me boni din na ɔno aba ne di madanse se saata ma ɔmo ne me kasa ɔma mo ne se mama nkosua wi no ne den ne nyina no na ma kyekyere wi ni bi ɛhyɛ me paase adɔfo asemi de ehu na wakyekyere wi no wi a ye tu ne fuse mane num bi no wabɔ no bɛdɛ ɛna ɔde ahyɛ ne mpaase ye to ankomo ne so de na me suro ne se ɔba no de bia na ɔka kyerɛ me se minyae nti that day no mi ɔmo ka se ya watch wa hu se wi no nim num na mo hwɛ no wankosua num no me hyɛda kɔhwɛ n'anim wanka hwɛ nti bra mrante ne me di nkomo wie me dan wase yie because me ntwɛn mu obi opani bi ana osofo bi meka nyankopɔn fa boys ni mu ene me kasae nti bra me gya okɔkɔ wie na pɛ na me kɔ abɔnten na me kɔfa aboba stone me ba na me wura mpa na ase na me yi cement paper ya kyekyere wi wo mu no na me de bo no hye emu na me san kyekyere na me fro ban se besin ko gya me nti ewura another place e ko gina apona no na me so me na boba na hyem nti me tu no hwim epono mu straight na me ka kyerɛ me ho sɛ fin neko me no wi ni biem ye tu fu a mpɛ sɛ obetie no wi a wo si fiefo na ye wo maame na ye wo papa na ye nimpa odi wi ni hyɛ wo nsɛm for the first time a wo di tua wa no twe ye no na ɔyɛ wo tamfo titu hu fu betimi agya will power obi ba me nkyɛ bɛka kyerɛ me sɛ sɔfo bɔmpa na me ngya nsa no na mbisa sɛ da bɛn no wo sɛ bi alomobites ena me wie mu a wo bi sɛ na ɔse me ba black kwesi wo ɔse me hu bi da am si yes esibia ba kiosk blue kiosk no application ho na wo so wentutu nan yankɔ hɔ a ɔno ntumi nsɔre mba wo nkyɛn nti sɛ wo mpɛ sɛ obegyae a ɛna ɛtugye wa wo nan na ya wo tutu na mo kokɔtɔ nsa no sɛ nka wo gyae wo nan no wo de tena ase a nka nsa na mba wo nkyɛn wobetumi agyae so fo bi a mmɔ mpa ma wo ne mo wankasa will power wobetumi agyae de wo yɛ asetena bi a wo tim a ɛmmoa wo no nyankopɔn de honhom bi ahyɛ wo mu a inner power no ɛwɔ ahoɔden wogyina wo nan so wobetumi agyae anu wi for 1 year nye obi a na etumi fo asam kakra bi a nipa bi si ya watch wa ye hu ye ampa na me disie nanso dan me fiwa na me ba akra betena flat top ma yankofo banfo ni bi nkyɛn me ho na me ti sɛ si akwasi ampofo gye ni ma ba akra ma ɔmo bɔ ban that day no mbɔ kanehyi sika ni hɔ omfa abramu da ho ofisi abrabɔ na no ano no yankopɔn bɔ ni wiase efi Adam ene Eve penso no ɔse wobɛsɛm w'anim fifira nsa na wadidi nti ɔhaw no ɛka abrabɔ ho na wɔn pɛ sɛ ɔbɛpere na wate de a wopere na wate wampere na wante de a ɔbɔnsam ba mu adwuma mo ayɛ me nante fi flat top to Kaneshi I don't care wow na mani abre pa bibi abrabɔ no sa na tie me beduru hɔ na that day na me hwɛ safu kantanka so chale boy na ba ho se no mo edi mi hu ko dada small boy na ba ho na mo ko frɛ ambofoje bae small na ese we ja ba no bo me se han na obobo biem ana se wo mbo biem na me so mebo biem me nya ba mebo no bi sam se na me die wo mpɛ so me papa o se ene ma fa o for that day na papa ne fa me no ma me 3 days me nko fa me ne mamra ne ma na wa hia no na me de nam safuni ades wo de kwatena se nti everyday on ba fa me flat top ni abedi di wabeka because almost da hotel wabeka na
ebra me ye that day na ye fa me na me ne papa ndi nkomo no kra na amachi dede na egina bandstand auto nyuma ansa na ampofo je na nkasa akọ bandstand nti se metwam tie a eno na ma me kọbọ ampofo je ban no na fi me bo ban no for 7 years. Wow. Nti 79 a ye fa me no to 80 na November musa nti 80 start 80 81 anti 87 ena me di free ban no mu a ebra me free ho no na enwuma me wo no na edoso na ma twere enwuma ye pa ena me di free ho a me di back ra ti akra no it take me for 2 years asa na me nya producer I am my first recording ti se ohwe me nchen ha book bi da ha ohwe book na enyini ye pa enwuma ma twere ni ma na ma to no esia 4 akase esia 4 ti first one ni ohwe book na ni ma buza edada na numu na nwum na start ye enwum na bibia wo me de start ye ohwe ekira ma twere nkwa na hia ene hia dadaba Ali Baba Forstqer ohwe inside da utumi se book na che book na che to hwa first nwum e buy no nkwa na hia eno de atwesan nkumi maame ntem ba ko de media manyame nsam nyina media manyame o nyina media show kase yansa na oso do me yankantam metimi aka ho asem kakra oso do me a odo me yankantam o oso do me a odo ewe ye ninsio fise na wiasi odo egu ahudo so anhwe ni Yesu abe na odo no aye otan uhia oba no ni dress na atade bi ehye nta ma ni shape ye fine nti woso odo no wa hwa no atade ntete a wore ne begu nti se wodo bi a anase obi so odo wa hwe ni ye se e odo papa anase odo tantan menwum biara meto no me de hye madwum se meto nwum a enye dada de etu nipa fo de nipa benya ho mfaso nti first album ne 89 na ehiti ye especially twisan no nkwa na hia hiti too much nti 80 ni anya nwum that time you prepare for the second album nti 81 is it 92 and he did second one by eje ya bo ami o na me ye mo binim friend ambassador epo asoro chinya nka ba fie so ambassador na de wapo no na idin wo cassette na chi ba ya fa nwum namba because na wa satan president bi otiso no o minye yenyante yese se de ba nkrofo de be no rough nti ama ya fa na che se wo ye nipa kokko ana na wasra nku nti na mo kasa na de wapo no fa ne se obi wo ho a okotene be bia ho ye sha se no obi wo ho a obi eni ho a ye wo no o bibi nso obi wo ho a wo bobre nyina wo se okọ wanim ba nipa bi a se nipa bi boa no koduru ba bi a na ne wura fi se de ositie afi na ahomaso no nti e ba ma ya ka kire nse ne de wapo wo ba ye hu na che se nye nku poni bi na ye de ye ade foforo wa baso ne de wa baso na fe Ghana fo obi e pa Ali Baba hwe no obi e hwe Ali Baba hwe no na nsam a wonwum no mu na be akase nti o mbugye nse ye pani bi nti enu echi na nsana Mr. Se me form concert band nti me gada boys in Mr. Tiwo mikrom biruwa me gada boys ni bia mampo yetumi bubo band we yi ase na me ni instruments be han bi di bo ansana afi start say for ye pack concert for won be ye concert no e me start say afi ye two track fad na band ni gina so because ye the poster kwatale ho a obi obehu poster ni bia o hwe Ali Baba e du krom ma obi a hwe nipa ko na hu me obehu me agi so twa ticket wi ansana nti sometimes me pie band stamp be so pani bia ba nti Ali Baba ni wu kitikiti a ugina we so na niti a otwem se boba ne che na eduru mebi no na afa niam bi a ekoso na se abrabo ne ya edin ne nti ama eba sa me jaye ne mo ne ba ne se first nanka ukọ nkro bebre so a electricity ni ho na mo ya ne ya di generator kokrum na entete nkrofo afa ehun se electricity no etreko ba bia second hand TV ba na eba nti sometimes obdu ba bia afa nipa no oba betu esika betu abetena bosuo mu no obetena de mahwe TV ti me hu se ne ma ekofo me ka kire mbanfo no se hey mo me yemfa ye ho adwen preko na agya me dissolve ban no
Wow. Na abra wo dissolve ban no. Afeni enti won ka biom ye hun baby afa ebesi Ali Baba de no nwum no aton nsom ebisu na ebisu keka se ebia wotu kwan wakwa ama no ni efise na enim se eye Ghana fo mpanimfo dodo na ato nwumdru ba bia no won agya no makwa ama no ni ntina dodo na ebusa se ehimfa na Ali Baba ekokɔhye ya ama no nwum so eso akata na himfa na wokɔhye na wo Ghana memu anase no no krese wotu kwan ekɔ ama no ni no krese metu kwan na me ko London ona me ko share na I hardly say obehu me first near kwa recording ko recording we are bia recording one ya mix wo London ya san ba but bra ban ni jemu sa no na me ko na me nyanka me kwa kwatene ho abo me bra nanso ho na Yesu Jesus Christ e show me red card na no ye bedi ho nkomo yegusu ye be start o baby ne de abesi so nti afi de awose me de me homa Yesu na no mu nsam no so de ye be sha ase afi baby na ye beduru baby. Yo na abra wo kokotena London no afi na me ba be wura tokrom ya dofo be bia adro no de we your friend is a hot seat sa na me kano na abra wo ko London no abra wo sa mami fan free baby na me yenwura baby abra na wo toto nyum nyina mu no wo ware ye anase na wo ni ho kani bia ka ho the atiane say question me person me start baby ne be si so we no so enam say me father no e buzanga ni hwe Ghana fo mu tie me nka se obi nkope aduro obi ankosom bosoma na se obi a de ope no ye nanso afutu a ekoma on se ka wo hwe Yesu ekira kwan a ka beboa o efi se me fira bosom fie. Wow. Me ma me fie bosom si ho e fre no wiabo sa wiabo an me kana sem na ho ma the whole central region nto obi a wo free central region no pay history wo pese o ye investigation no wo konyanya no a hin no ne fre no wiabo wo ko adwuma ko a ohen no wiabo kanedi ho wo baso edro dwukwa ohen no wiabo kanedi ho bosom na nkasa o mikrom e wo biruwa ho me bo ano na ebusua akoti brofofo ne wo ko boku no ho nso a ebusua na we fa no gola family na me ma me fie no bosom na me ma me kire me say bro worry no first husband ofri asebu baby asebu amfi giant na wate ne nkada dada no ho na ofi ni fie na me start school ho no me am di kan ko war ne en wo me one ne wo ba ko pe Mr Penny wata kra de sesia papa ni wuye bra etu kwa me nkroma enna me ma me de ho awro ho kotena ne wo fa nchen wo kumase ne wo fa na o yejuma railways na baby edro no se ne a Mr kan no ye be wura sunsun mu ma me ne si na me Sister Penny no edi 8 years okwe no konye adwuma a ma me bi o ye choba nti de biara da osore na onam kumasi dwom na okoye adwuma ochoba da ko onam kumasi dwom na pepe ni tie me megimi hu di sa me pepe ni ba me fantini ba san ye pepe ni ba anti first ye friend 50-50 boy just say asantin kremo no pepe papa nya asantin kremo okay. Me papa fi boku asantifo nya asantifo ne to ye buzanga ni na so bi ka che se pepe ni ba ma obu mfu wo de kobro fu ma justice tetefo no hu saafo no so omo ye justice omo ka no kre ti ne from perefo nti obi ka che pepe ni a ma obu mfu na omo ye perepere sa na din no omo ye ne asesa mo omo ye ni pepe da bi na ma me ni kire se onam kumasi dwom na ohia pepe ni malam na o ka kire se maame aden na wote wa ma obaye odi wachi ya ton no na maame ni ka kire se di ehia na ehia mi nti a meton me ba na o si da bi enye me nka se wo no waton oba no ukromfo no ebusuafo na beton oba no kumasi a e wo sunsun mu wow wote abrochire na wotie mi ho ofi se wotu kwan ofi ebeye ho nti wankra nso omo nim baby o oda na nam se wonfa Kristo se okra no agye nkwanti omba ofi anya wo gate na no mfa bam wall no cement no concrete no mfa mba odem ho ebe hwe Yesu ekira kwan ofi se wankra wo full plane o ka ho na oti plane ko de bia oba besra wo hia Yesu o se ya ton no nti maame no bisa ne se na me ba no se me fia beifo aton ampa fia nsama ekoso nti na ma me dwane fifie no so mo aton na mo ton ma hwan o se mo ton ma choba ewura no choba ra ani yetimi ton obi sunsun ede ema no ei
ewiase ehu ye to aso enkomo no afei na ye duru sunsum ewiase. Ya ton akola na macho ba ura nti ofisi obi oye beifo no oye aduane ton no. De nneema na oton ma nkrofo. Ukoto aduane a wankasa waye aduane bibia obehia bia no mbo so mpa na ihye wonum kafu. Nti yare bebrebe no. Oba ekosko a untumi mfa ni nyina ombo mpa ngu no so ansa na wakọ because wankasa uchiri bible. Uchiri nyame asem. Nti abeifo ball. Wiase no tie tetifo no se enam se na kristosum ni nyasase wesu nti abosom na omosom nti wo ba wiase na wonye beifo a ese wo na mu keke nti wo ba na wonya beyie ni bia ese waba ne yie wiase na wo ba na waba ne yie hwe wo mo nim nyame nti na mo kanfo sa de no na mo nim se ya de so a Nti abra okasa edi kire wo maame ne eden na wo maame eyeye se ne aba ne se ono na so oboa no na otwitwa sa de no ma no na question is se abeifo abeton ne ba na ma choba ewura na aketua no yetua ma hwan ne yakoba ne se na abrante bi tifie o ose opa akola na asam me sister me ma ne ho ofe pa nti ne ma yina ho ofe no akola de mpena asam pa o ti de bi osora na oyi kwans de ahye ne se ne ye diska na ma abrante na otua ka men fe wiase ne se da hotra keke na nne nyame adom me kire o secret na wahwe ho yie ye nipa nyina na ekowura sa place na omatumi aka nokore no na yesu na ofrɛ me nyame ofrɛ me na ose me nka nkyerɛ netie ni yie obi gina wo nkyɛn na ompɛ sɛ obetie sa asɛm hwe na nim bisa na ɔka beifo no ya to ama no nti na otua ka wuti wei wo ababaewa na obi a wedi be sɛ 40 years 50 years oh meyere na wo so agye atum bia na nipa ko ɔyɛ sa de no osunsun bi wogi tumpe osora na omaniska owara na forever onye kunu da because of beifo mboni nye omu nyina na tisa be de bi wo ho a agro no awara no ampa obi o ko school no boyfriend o beifo omu ntem atete ma obi ani bebi obi anam na sunsun no awara no forever any friend spiritual marriage no I see mfitianse bible no say hwe obofo wo mrante bremu ansana da bone no apa nti maame no kire se papa na etumi breaki sa de no onnam sa nro kwan so ono so breaki ye na papa no so kire se one ne yira atena for so many years awo ma nti ode o pass am to me maame anim no na me maame so kire se papa nche na metena ma se ahoto abade a then betena na me okoware sa nipa no o se sa time se wo ye santini wo ye fantini achimni na okoware pepe ni de na enimguase poto nso ono hwe bra o bra ofie abeifo se no mu sitete no no ye beifo nto mo tete no ne obepe ne sa no atena se nti na maame ne ko ware papa no nti o mo tena che nti papa ne wuye mom na maame ne ma no me to 7 me papa side nso bebrempeni o ne yire o san ware foforo e ka ho no obetena me ma o ware a tradition je se o metena ne kurapani nchen en 7 for some time and san yakwa ne ho ade enkantetu no na sa na omo ye so betina me maame nchen tani time ya meko boku no maame no on come in sakra e friend poko na ho no nso omo ye baako ti papa ni wiye na se omo de omo san ko na ye betina fie na fe bebi afa ye duru ne se ta maame nyini no ade e friend fie me ne me bra pani o de Muhammadu Ali na me so me de Ali Baba no ye ni ma ade e friend suro misane se ka jira mi se kwae we busum de mo bia nko ho obaba na mete ho ade na abra na wuso na tumi bi efa wonti na ma na woni suro bia wo mu ana I was free me ni ma de bia friend to me but ne minim se me fa ne ma bi nchekere me ho because me hu se ade no se wo di suro ko ho a na obetumi ahya wo so menye obi onim bia me mpekasa o ha me a first me ko obiwa na se woni obi kasa pepe ni ba so kasa asem me hwe odi na me kofie na mo de bia me hwe obi a me de aboba be bo nye se me gina echi na ma to ekuta me se me de abo ni pe na ni echi na apai ene wusone na weni so hye pa me ye cool o kasa asem na waka mentam kase nti me kasa mre bi na me ho ha me fi ejuma ba na me wie school ma me ye ejuma obi project me ba fi a ma me ne se konfu pani aban fie se bosum pani o krom no o se anadwu bi opi a o hia me me te wadi na se na so na me kwan na me so me na me kwan munja no se munja no nti me nima de kon de but na me sa hunahuna na me chi nti me ko me ma me e hoya mpoano school fo no bebreja school because ata na nkrof ahema no kopo munya nampa na ma me ni suro se bia me nso me ko mpoano na me nyi skanti
ya makwan pe hwim takrade man ko takrade a Mr. Penny nchen a me call boase ni nua kuma ana setema ne cousin committee 1 side 20 ya makwan bia na ade ni nyina start bra na me nam takrade market circle ena mpepefo ibi omo de bia omo sa omo kete na omo tenten omo sisen sika ne ade omo aya no mo ye mutayi saraka edema ono omo titi kwa ho no utumi se omo nye hiafo omo sisen sika nse takrade ha bo city nti abranti abraha sata Mr. Topan nti se be Topan no diskani na mama koto isam no de akwa afiri mo ma afeto pan no na de good truck so no mo epia de abafie ti minim pan no bopa ti abranti abraha am ko gina ho ufrin misi me fibriwa na ye fro say misi ye from Ali Baba nti we die ni na misi me ye fantini oso wa hu fantini e friend Ali Baba dia afi na me sere na omo so sere na okay say obisa me say so ma me ka kire so papa ewu na me say wa ka kire me oso papa ewu so di wachi me sere ya na me say o mate na me dam because ade bia o pese o di hunahuna me de out ye hunahuna me sa out nti me call tema nso sa 20 on se zongo kitwe bi wo ho nso omo ka kire me yet just opposite so omo frame me ka kire me call boase nso omo ka kire me even ba kokura ba fie o ka kire me ma me ni nua kitwa ne se ye ba no hwe ne ye man e bra papa ndan ho ko no se nkrofo omo bi anyira wo nti asam da mechi na mo de chense on se wote ho na so obi ye nwa begina wachi na wunya hu yo but wo se sunsun bi ehye wo so me na masa na tie misua de sa najo me nda najo always books because can you am because in school nti me ma me si school no ko ma ho hwe to ani hwe left and right obi ani ho boafo ni ho ma me to papa me ni wo fa bia me wiase nyina me ma me nko a nti ba no sa na books ba misua de na me bra na me pia na dwo a me mfa ho nta ma abo ene me de mani kire bebia me nante a bebia me nya bia se yesie yese ni makotena nti na boso no de bia oni me hia no so nam ne kwan nam so me na me kwan na de ba kwa ma dwum se obi wu na yesi ne sama na gina na dan ba ko bekum ba ko cause many bra me de na maza so no tem bia so sekan kuta me me si so me hu bebia sekan ne fi ba da ko me da me so na da me chen bafu ya ngiti nti aye me hobby me fa ye boni bia but de bia sekan shemboto me ba o wo da sorry ye no na sekan da wonchen na che se eye sunsun bi na ware wonti ada no kan wa ana se ho no bumi enyan kakra se ye di kan chen so papa di wachi enam so ye nipa no ba sa so no ye kamalamfo atena sa se we so anye nnanya tenyatefo na aba no papa no me ma me kan ho asem kire me ode me cause asonwase ko kire me bebi a no ote ode nchense tete de ndenden bi ode abodan kasisi ho no o kem se me kitchen ni we nsu ye wo papa ponko horse ni dan ni na ponko no ntumirika nreda ya chense we dware na duro nti se ponko ntumirika won wa account no race course kumase won wa account na no mo we omo bre nti ono ne bre no ekọ the other horses in chain me ma me fa machine sewing machine o si o pass e ponko no omo register no abaji sika fi me ma me wo ono wo sika o o se ama ma me sika na me fa nko register o ma ni sika na okọ na ponko ndi first award obenya bia na o de abra me ma me o si ponko nti na me to sewing machine we ponko na ni sika na me to we sa nti me bo mo de am okọ kire me kuma se ponko no me won picture wo hosisi a me papa gina ho wow ewiase hu now the question is sapon kompon why ni say na ne ba wa no just so nduro no di dware o enya ebra menam nyina no me hu se sunsum no di machi me mfa mani hu no because unless se nyame ambie wani a age se wo ye beifo nema tu me so me nkwa asore sa ata me ja asore no me boban nti ne ekoba ni se me di kan ka se it take me 2 years ewo Accra nsa na me producer na during that time no me dura me back ran che da ko me da na me so dae dae na me so nyina se me ne oba bi neti oba ne de ama me so me de kwa me e nyina se dae mu a me yiro no ade achi ma mo obi ama ne after 2 years na me ye recording wie ye nkwa na hia ba hit ye no sata ma me wie school na
ebra me koye exams bi 29th July 1977 me ba fie na abrofo de letter beto say me meye adwuma ni entua meka ti that time small boy me giska na blocks me ka chere ma me say mpese yesi 90 me tosment that time na 35 pesos start to try blocks go bebre kura nkrofo wi aye ntini yetimi anya 4 rooms then say my recording na bibia ba me sem there I have to go home na me fa koye bibi ento aso nti da ko me ni ma yonkofo na me so you know funny thing is me ko ha me classmate bebre tutu kwan je say nka na aka no nti afafo na me no nante na ade ba kwa ma roho ye tetefo no se nkola na wo fie ne magu fie na ohwe a me ba we onim yansa pa me de be kopo na mo de onim yansa de not na koto school ti me we a me hu se won wa kopo no kopo mo adwuma bie chen mo ko school no e wo me krom ho. But no school mom so na ye adekese pa ma yen emebunu no Enne binum omo anko school no ebinum edo omo mba ko school obi wo so se ne papa afa na anko school so ono so di ne baabro onfa ne banko school but titifo nde na adwuma nyina ye ekuaye na adwuma nyina ye pokọ nti opa obi obeboa no nti ne ba ne nim nyansa ode ne bekọ akọche na adwuma na ne wure fi se oso okosua nim de o school nti me ko fie na me no afrafo na nam ti dako be 4 o'clock ye nam kroma na me koshia ba no oba na wo so da ya wo hu no physically me kan sam na yesunsu ma san na me kan physically oba na me gina na mbisa se ge we mu nim no so ye nim no ofikro me ya se an na me nim no so wa wote na wo kwa afi na oba unne mu mbo ba we ria umba ono so fie na okote na obi ncha otakrade na so me hia no mfa ne mra me ofie so ko fie beba not knowing say ono oba no ene madamfo no we maame won ne cousin no na omo wofa ba ko so kan ho nti pia me se ko fie na ne ba no no ma ga no won se so ko no so pewa ti ase ma no because wo ka kire se unuanum ni a on wale oda ko na omo nim se me ni wedi komo se me peyire o kromo nti anche na omo de ne bae sister me no ma fro se me no ba beda ne mo mi suba ni se wo okunu osi da bi na me se na me waro obisa me se nti me okromo nyina wo mpo bi ase me a na me se ai okay wati na me se be se anko na me de ko kire me maame oso fine minimum no o wa na ye ababawa kobo maame amane kobo papa amane asema ma kan chiwo ntentem mo me pententem ade achi mi wa na me ti kokoko mpo no aba me nche me edi nkomo a kokoko okoya se ne papa na edi kan ba oba inside Ali ayado ye fantin ka kra kro munti ayado o yenyimu ye no ti kro me ya why ado be wala me ba dia ene mani agi pa ne metumi ba no fo so mbre no ho ase papa ntu ye nyina fo afi ne makoma atom yem ade a cha na maame so ba ye really why ado e pepa anti mu nyina mu ntra 2 weeks pepe na mkoye no ho ade na afi wa be me yere ti me ba ye be next recording no me ne nyina na fi biruwa ba kra already na me be bibia wa kra me da Sweet Lodge Hotel e wo aboso kan room 13 na me ba na obi da ho kwa de o mbegwa ko yina si be before na makoda ho nti ye ba na ye ko studio na ya ba fi ye ko studio sada na me hu odo ya shock nwum no na ma twra to na obi oba foforo din na ewom nti bra me ye ready se me ye nwum no na me hu oba na che oye me girlfriend be me hu na che ti da ko na me share na me so wonwum na me ye ma on pese me de ba won ti ono so de bi se ma ware nti misra obaya oye nwum na ode medi kan ho abema confusion abema worry no okay ana me de me yere na nkasa din e de share nwum no na mse dako ya fi studio abama ya da afi ano pa sorry o hweme nim sa bra mintimi waro meko na msa den o se minim sa abosun bebre di wachi sa nka mama unso wa confirm de malamfo ne ka kire me no wow o confirm ye but no nim se malamfo na aka se me papa di machi no but no so si se minim se abosun bebre di wachi sa nka manwaro ntimi nko na mse e dey na hu ntia o ka sa o se na dwe me so da bi na mse stop me wade bi wo me ho asa ta mfititi nyina no se first pa no
nka wo plan sɛ wobɛka asɛm akyerɛ me a mɛhwɛ w'anim din asɛm ko a wobɛka menim mɛtumi aka akyerɛ wo. Enye magic. No. Adeɛ no bi wɔ ha hwɛ ma menka secret nkyerɛ wo. Secret ɛwɔ ne sɛ malamfoɔ ne akɔmfoɔ ne adunsifoɔ bebree hɔ a nyame de ahoɔden ne ma wɔn sɛ nka wɔmbɛyɛ nyame adwuma. Bɛnam abusua ɛkɔwura mu ne tetefoɔ no believe nti na ɔbɔnsɛm adi kan afa wɔn. Nti obi wɔ sɛ mehu bebree hɔ a na ɛyɛ nyame akyɛdeɛ a ɔde ama no bɛnim onim nti hwɛ ɛnkyɛ akɔmfoɔ bebree bɛba bɛyɛ kristofo bebree adane ayɛ kristofo but bebree hɔ a wɔmpɛ sɛ yɛbɛba public because ɔne ne nyame ntam asɛm. Nti ɛbra a ɔbaa no ɛka saa de kyerɛ wo no action bɛ na woteki. Mibisa ne sɛ den no hu na ɔso dae nam sinya dae na ɔso yɛ nti ɔhwɛ m'anim kakra ansa na ɔbɛka sɛ so anadwi wo papa ba ha ɛne afɔ osi ne pipe wo papa ba ha na hɔ no meyɛ din kakra nti a meyɛ din ne sɛ adwene ne ba sɛ yes meda nyame ase metiri mu sɛ me ne mba bebree nante papa ne nyi ne ho adi nkyerɛ obiara so ɔbɛyi ne ho adi akyerɛ saa ɔbaa wadi a then through ɔbaa no bɛma menya kwan de papa no akasa na mka kyerɛ sɛ na wase abɛsrɛ wo nso a wei ɛyɛ suro ɔsɛ hey gyegyegye ɔyɛ nipa deɛ ɔyɛ different na mmom sɛsie baabi ogyina no ne ho yɛ ho too much na sɛ saa ɛdeɛ sɛ nyɛ hu ma ɔbo ntɔ ɔyam na de asɛm na ɔde baeɛ na ɔsɛ ɔmba bisa no sɛ wobɛtumi ne Ali Baba atena na wei a na ɔsɛ deɛ bi ɔmbisa no 10 times ɔnwie no ɔma no wɔne sɛ Ali Baba no ɔda a wada wode yɛni baabi a yɛde wo firi baeɛ nti to wo ase na brɛ wo ho asema no na tena ase na deɛ ɛbɛkyerɛ no yɛ deɛ ɔbɛka biara nso tie na gya yɛtwa so nti ɛno akyi no na bia no bisa nsɛ nti ɔsɛ ɔmo dɔɔso atwerɛ sɛ woka uncountable saa na buroni bɛka woka yɛn yɛ yie ɔsɛ biri hɔ koraa sunsum no ɔmo ne ne kasa nti ɔmo ti ni hɔ nso ɔmo kasa na sɛ in all no girl nankasa ɔno nso fi baabi foforɔ na metwa ne short a ɛnam sɛ merekɔ sɛ menya me ne papa no bɛkasa nti 2 years ago na meso dae no not knowing sɛ na ɔmo kɔɛ ne ho adeɛ ɔno no wabɛwi ase nsɛm ikɔ so na ɛbɛtumi akyerɛkyerɛ nyinaa ɔno nso yɛ nipa a wabɛtena sɛ so bɛ ne maame ɛwɔ marine spirit ɔwɔ po no ase hɔ